share OTTV. Aha aya rara OT region. O share ye chi ha ya na just media ya kwaso no. Aye rara Krontihene a ye fra no. Na Asafo Boakye a wo no ba bi ko. E na ye di na wo twe. Pania yedina me nchen he ye friend no Mr. Boakye dodo na friend mesama obi anim no say oye movie actor wo hwehwe pa dia na na say kumase na oye na wote o no so be pie mu wa ha bi na ye bese ebisa na nsam kakra aja ko ba ye na me nua ba aja ho say ye kwaso wa ha be bre je say enya ma kire say yi kase bia ye den aba no kwaso wa ha na e dia pa na kwaso so de ori gaga na me ye fa me na Boakye yadom do do na fa me sama de ma me pia mo na say Worawora Krontihene Krontihene acting chief wada na benkum so nti na wo so da na me gire me na baka me na first born ha no nti ma pia mo fa ba for chimesianka me no me ye na Asafo Boakye family out no nti na ba na me na me fourth born yeah tie ye na ne kwani asefin bebre hai na esanso toye so ye frem na chami ko fie du obi bia se kamo mobile be boy 1 week say ye cry papa iguso cry no ye nyam cry no ye de but somewhere next year no o meti enkanti ye de bia se bi oba he de na se okay from Bishop Emmanuel Jankofi. Okay, abusua fo mo hwe ya bra na agro no koso no nyina mo se papa na oto nyuma fe dru akire no afi wada fom ne episi ebisa ne se de ne kan na nti otimi da fom sa nia enti ema me da fom sa no me papa na ye omanhene akonya agya etimre bia no se wo ye amamre bi se a nso na metadi ye busua adwenkwa bokukuma asoro ayoko anim wo bibia mu
na me de yaw so na ɛyɛ sase me nua ba odi machi ɛnanso a yɛ frɛ ne ya sanso afiri mu enti ɛba sa de nneɛma bebree bɛka me ama me ka me papa so sɛ na ɔte ase a ɔtaayɛ no abusuafo we dia masoma o sɛ de ɛteɛ no sɛbre anibere ba bibia atimesi ɔpani yɛbɛda wase nso bɛda mo ase